Jumedi Edino, Omunia from Missing, Niempeja, no my bay or my bay, I am in Umido. Senko Bibia at the Bolano, a good dustbin in my sea and film good dear, Mijidi Sanka, and I am Begina has say yet gatemo. Because gata de ensue and also enamo. But ya share at the bola, at the good gata anymore, and I answer yet to why I told dear. Your education in your more. Education in your more, a boy. I so cheap, Cassia, I see a demand yet in a sport fan. And Tempana Yaboka or near Giscano. Just obedient Yano Jato, and so no Ben Mano Jato form. Bottle water crowd, Fano Tunitina. One is a Bayaketua. We are not in Tina Catasso, not their saw bargaining. Oko can no be a catch us a higher fee. Say, as I say, a pet tax force be. Now, almost 90, what the idea to one actually at local court. Now your fines at 10,000. When you come 3 months, come 6 months. See, yes, sir, because I didn't to be trapped. As I say, me by law soon as I no implement it. Be near to ensure Robert. You could if you fear now or the Abba, the CDB of Kumasi. And ya dear a toasmo. And you know, into your home for that you're more, say, be a Kumasi bit to me at it. TV, yes, so Mosompa. Yamaha for native for Asantehene TV. I'm refugee precope and a ne, Edward Bruno. And a baby I'm doing Asantehene TV, the web ramen chef, you can see Asantehene him fee, if you can see a part, Tenanka, if you just yasa, and Sinano Edward Asante, and Henny, and Himbo and Mitchell or Pim Swab Bema. Asantehene Yura, Yadin and Himbo and Nemedujin, DNS and Asantehene TV, Yabo Reficacy ma. Ngeni mse bibi ne besie ni agba reficacy ni abepa adwenkyere ni aba besua sabi impreduasa entity bi ya beje adwenkyere bi afi yewura ho ene de yewura zie de so se ene yemfansiesi Asante mpatamu ene oman Ghana nyina enti ne bia ye bi abefa e wa Asante mpatam ya de ne se ya ho siesie ye hye atade ya twere mu or the same mpaibo ene nkyerɛkyerɛ ye moto no nso so akoye ye moja nti abofo mpo omo mpefim ene na Europe so yes wo se yemfanya da ide besiesi Asante mpatamu enti ne Europe so pemu na mu edi anim ene ya bawura eye Kumasi abonte so ba biala na ya siesi honom na ye nkaidumato e de ama wona wa chichi ne bencheye nchirima wono so beba yesra wo so yofofo ena wo hwedwumadi ya obe subscribe to channel no afi wo wie so abehye dwumadi na ma wona wa chichi ne bencheye so e de wona ni ahu de wona so ate ne wa hu se dachi bi omma obeba na obeka ache won se ampa yewura Asantehene mpo eye bibi etisesei afi comment section wono eho ne yaje yadwenkyere fa wonti bibi ase abisa nya mjina dwumadi masomo ne medin aduana de hye bedi akọ nya yewura ba akọ ene ntwetwe nkomo atali ya chi ne moto ne atwere akire se yese abofo mpo moja ni nti omonya den omo mpefim yewura makwa baba Asantehene TV na no pe honam ne na hye Mejo so me pa cho medidi apostle koju antwi Apostle Kojo entry. Where's Apostle the next Nyamini Papa Kope? Nyamini Pa Mwana Mbumube. Cleanliness is next to God. Said the Mwa Samla Neno. And then had you media ye di botaye be pantin di jume. Botaye nti e di jumane se. Ewiase mu ana setre mu bibie mu holiness eni dikai. Because chirone se kunkunu ye nimu a obi nso nyankopon. Enti se yi nyamesom papa efiri ho a ahonidie ene toso. Ahonidie ene toso. Apostle ye hwa de enti ade ye ya be ye ne nei. Ba be ye ene nko na e be koso ato sanse e manfo behwe ehun se Europe so be ma na mu pemu na mu na edi anim ne akoye adwuma bi etisesei ye hwa de se ene ya ene ye ana se ye ya ade bi a e be ye ne nto aso so ye ya e be to aso da se nyamempo eya adoma enche ye be pa won toma atu ye nsa frɛ oman Ghana mpanifo okrum anyina mo maba manhia ye no oman Ghana baby ade akowia si nyina enti yenye emfansai wa yenye emfantina wa apostle ena woni ene ne twetwe nkomo no apostle ye jawa mo wako enkomo titwe no ebeye tiawa sanse dwumadie no ye de hyehyɛ so anesa ede na wose wona wa chichi ne benche wona titire wo mni Ghana no ede na wose wo mo yes re ye nuan mo mo wo Ghana ne mo mo amonone se dwumadie no mo dine so mo tie nka e wa amonone a obi anfa do mehye because Asantehene ehia ahonidie oman Ghana ehia ahonidie eya ade a se ade kyekere wo man a emoman ni tumpon enti obi bi wo wa kyekere benche etie dwumadie edi no omo nyina anfo ho mehye
ni empeja na oman be eye me no miedu ye kaboma e na oman Ghana e be fa no ntoma pa afira ye kaboma e na oman Ghana be fa no ntoma pa afira ye ni apostle e na twetwe nkomo na haya Asantehene TV akram yeda Piao ahwefo sebri asrafo a ono so beji dwumadi na anim no na onso de sankuo ebo wonsa no saa no asrafo bebo ye ho ba nyina so ba ho asrafo no so bi na ede enwomo ba no yehwe obi so ne na ho fade a ebi afrefra ha ban mu no ebi afrefita ebi aso ne ntwere ya egum ese ne ahusiesie no ebe ye soronko yisiesie Asantehene de atowa manchirima senti European so na mu agye aginam se ono nso de ne ho gimu bi se opimso pay mu opimso be ma de ne ho gimu di a na se wa bonten so na se ewo se wo so wo ba openi ye makwa baba Asantehene TV anope ho nam ne na hia me den the cereal amoji cereal comedy uji bre wo dwumadi a ye hu ne mu ne se okay me environmental health analyst wo Kumasi Metro environmental health units precisely. What the Roma and the ye butaye paint in the day clean up was Asantehene. Oh, okay. Sanya wa kind clean up. I say I share who say a crunimo a fin so the ene yare nam. Intino yen share and my yare and the croying. Intino I was say Yashana yesi a crunim kakra. A yadea Kumasi Metro etai a ye. Osha najo otumi eba kroma ye wo car CB motumi enante anajo na mo esesa bola na nkrofo aye no na ye current project aye ye horizon project no nso no ye ma cars no enante krom anopa ewia enwumre but ne ehu ne se bola ne doso na issue no enye about bola na ye no but bebi aye de bola ne gu senka obi bia e de bola no egu dustbin ni ma yesi yemfe ngudi a megidi sanka ena yembegina ha se ye te gatemu because gata de nka insio e na ose enamu but ya hwe e de bola e de egu gata ni mu na yenso yete ho a yeton ade entini nyina no e be breedy conditions for yare either say typhoid and say cholera and any other field related disease say dysentery polio ni nyina intino clean up there eye ade abetumi aboa ema kro no mu aye kama na yera otumfo say tutu enso eye ewo ni program a oye o se ehwe ne boa na ekro no nso etumi eye kama senia ahwefo ne investors on be ba no metumi ehu se oh okay Kumasi na ye ka no Kumasi eye bebi a efe I say Kumasi bebi a efe Erowadaroma mamimisa asemwe sisi a yeye Asantehene yera otumfo say tutu otoso mienu opimso be ma nie sikadwa kasa wote ono so de ne ho agim dwumadie yachi ye hu bibi se efin esisi abonten ne ade na se nipa no ye de na so twen bi wo ho ye de be ma wo na dwumadie yachi no ye be hu so mo so ye efin egu abonten aso twen bi wo ho ma wo na aso twen de ebi wo ho pa kiyeme mra ewo ho a ekire nia yesese ye de ye obi bia obetu bola egu abonten anase obi bia obeye eniamo ho efa ahudidie ho nsem ho na mprempi no I say enforcement no na aye difficult kakra but emra ne de ewo ho na ye kenya ye ho say ye hwe amia enforce emra ne dia the next thing is say a chopa any we dia masum enenam nti sanyema ni bi no na eto esin kakra efa enforcement enyema ne ho but megidi say ye nyina ye hu say yetumi aboa makrom aye kama say no ebetumi ato aso kakra na situation no adane ani kakra mayen situation adane ani kakra mayen sisi ade na wo se wona wa chichi ne bencheye omo ene omo behwe dwumadi abi sisi de na wo ka kire omo okay mintini ebe ka kire omo ne say ahudidie eyade a ehia ye nyina enka say enya mefichi ntino emfa me ho
niesi wa ha say no the probability say ebekwa kwa affect obi e won hyaye so anase obi ote akra no very high enam say efin die obi betumi atam sa yare no afri ha e de akono ho a ye obi bia efra ne imported case na che say yare no nanka eni eho no oba ha ene befaye senya covid baye no ye ka say started wo China but edru ha say aha wa wo hwa China ne Ghana de ekwan wo mu pa aha inti no ye communal labor say ya ye be stress obi bia a wo kronim no onfa ne hunjim na ono so emboa na ekronomo ente kama chichiru omo amoton ade e wa ha say no ekronomo ye fe a eye omo a na ebebo omo business mana akoso aha batuti bola ho anase oti efin ho na oton ade a nkrova betwa mu saa onti ase obi abeka se o obi ye obi abodua na bibisa but tibia oti mu a oton ade no ene nti na nkrofo emba nti ebesre se communal labor no ye a yemfa ye ho enjimu na yenhwe na Kumasi emfa ne tumampa emfra na Kumasi emfa ne tumapa emfra e de wadu Central Market KJT abonten so na me de wugina ai ahosiesie no eno ana ekoso no ene yesiesie Asantehene ntemu Asantehene yesiesie Asantehene e bia befa bia no yeyi gatem ye te efin yeyi fin efri Asantehene ama Asantehene ye kra behwe sanse efin ya na yetena hoton aduane yedi aduane efin ya na yetena ho sebi ye manketoa mofra ye de won befa ho efin ya na yetena ho ko school dia e de woyo ne bebla Asantehene dabi ne senti efin na wani guso a wo hwe no enya asem ketoa kra ai ne se KJT abonte so ne da so de wugina ya toto stores wa nyina mu edisiesi Asantehene ntemu menya me maame ba ko a maame ne ntwetwe nkomo maame ye mo akwa baba Asantehene so TV anope ho na me ne hye e pa twa sapia Estapia jumedi aye di botai be ne tachire oh de tachire ma kuremu ayefe kuremu aye neat aye adwen sai ya de ya ho fama ene ye nim de ababoa na otumfo e woni jumedi a wo die yimu eni ti na mende onu adokuru yekuo ababoa ye di se adwuma no nti ye we di aboa yewura otumfo ene Asantehene yenhwa de we ya ye ene nko na ye na be koso ato so oh ki be nya de anka enkoso nto so nti ye we ye wo pra ekina obeba obi be sa de fin eba beto ya se nipa na de na wo se fata ne no oh nka melani ni ye Estapia enene otene nka no no so ye ye maame ba konso etu ne ho asi wo se dwumadi ye koso ono so de na ho odin boa ono so wo ma wo ye adwuma ne bi aya Asantehene so TV koso na hwa ye nya ye wura fefe bi enso wo fiduam ya wada roma ye makwa ba Asantehene so TV anope ho na ne ba che frem Abigail ojibre ne sen atale ye hye wo mu ne menti ase atare ye hye ye frem rock aye registered United Clubs of Kumasi ekwa wo Kumasi na o ma register and the National Youth Authority ene frem rock etuba sha ekoko bebre ena ehemu ha eyopim so ma yete se e wo siesie Kumasi ena se da bi na na ti Kumasi se rock so ha ye wo ku be 100 plus ena ku 100 plus na so no ekoko no so bo 100 20 30 ti benya ni be 1000 ena ye Kumasi ase ya ese na ye beboa ama ye siesie Kumasi ase na Kumasi ye nita ye se den e be kan ye bi ye hwa de we aye no ebota ye etachire nyina se ye de di Asantehene nyina ho ni na ye hwa de gata rubber ne ebo ne ade gugum we ye chi no ede enhyehyɛ be na edi gu akwa mama we nyina to atwa yo me da se bebre me nwa be ma e betimi hye bebre gu akwam say ye zum lion fo mo Kumasi ase no me de ka me de nka ye nto mo mpat ene ya soldiers no ye nto omo enko mantamo bia wo so obi de ade fi to a wonua na waka che ma me mfa nto a ye ma education ne nya more education ye ma ebeboa e na se ne bia se ne ye toto stores ma ye siesie Kumasi o me ka say ene ka obeton ne ma but ka ye ade ade bia ye ya na ochi bia ye se ko we mo bepra mpabo afo mo pra Dubai for mo ye se ya ebeboa ti ye ma de bia ka nye busumi bia ye siesie Kumasi ana se na ochi mienu bia ye siesie Kumasi na ebeboa ye anka ebeboa ye nyina edien ebiem na sisia no opem so obema Asantehene na agide yesi wo se yemfa nsiesie Asantehene na Asantehene enye kra behwe ye jawa ma wakọ
ɛdeɛ na wo se wɔ na ɛbɛhwɛ wo akyirikyiri wɔ na ntumi ama Kumasi deɛ na wo ka kyerɛ yo me da se de mi ka chi me nua mo se in fact oma esa ye ni gie kra ma wo hie wo nua mo ani ade nti yesiesie Kumasi no de wa ma bibia wa ye ne ho pa in fact say omo te me kasa bra me kasa ya omo fa show mo the next time open so be san friend say ye no omo na fa omo nhwem na yesiesie Kumasi na yesan fa ye socialization aye work yes aye work ekwa komedem di kaka ekwa ko bebre e na ye kan boma ya ba be share nti omo ma bi in fact next time so open so friend ya ye mu nyina mra emeboa na yesiesie Kumasi ye da mase bebre mu nyina mra na yesiesie Kumasi yesa ewo openikese bi so wa ha ono so beka bibi kakra hye Asantehene openikese makwa baba Asantehene TV anope ho nam ne di nkom so meje so abru one na nasafo na di nkom Landlord Association Pontin Mampontin kejete de muwa na ne de botae benti na de bepia very good ye Johnny Rock nso eye eku a ekoko nyina register a esombo Asante region nti ye de ho be Johnny ama aboa ye bebre nti na sabre uhu ye wo ha ye hwa de o ene ye siesie krom ye botae nyina nse ye didi Asantehene ye be ye wie na onipa foforo bi nso so befa kwati kwan bi so ba bi obedidi bia na wagya politin ato obehu obi onom nsuwa na wagya bibia ato odi aduane wagya chance na ato ba bi sa nipa no nsiesie ye chi na asotwe ben na ehu bibi sa ye de ma sa nipa asotwe a e wo se ye de ma no asotwe pa kese a ese ye de ma no ye chi na sport fan ni sport fan no ase chese chiru ma grefonte de ase chese entempa na ye bɔ ka wo hɔ a ne agye sika no ye bɔ ka wa be ye fie chewa ne ya bɔ ka Robert to fom a ese ye bɔ ka e wo se ye bɔ ka se 50 cedis ne ya yere wo ne agye ne hɔ a za 50 cedis me pese me bisa wasem ye de shey boto ma na se ye de be dia ma ye de kɔ cancel ye de kɔ to KMA na omo so de amazum lion fo no na omo de asesa efia e wo ye kru nti wona entumi ama enne yi wona wugina ha wona wugina nipa bebranem wona entumi ama enne da yi no e de na wo se wona e wa bonten entumi ama nsisi moment man for mo ho ama mehim omo entumi ama omo aye omo ho pi because ye pani ye nana mabo mu ase o te kokoso otumfo ababiu nana oseetu nada Roma nti ne nyina wa de wo ma bibia wa ye ne ho mesre obi biara ma yenye asobratie se nana kasa ye ni so emfama no ye ni so ema Asantehene emunye neat ho nti ti ye besre obi biara a wo fie ote ye nka o che ba bia yesre no se next time bia dwumadie kese bi se ekoso a ye besre se obi anfa ne ho nyim ema dwumadie no enwie peye ebesere se obi anfa ne ho nyim na dwumadie no enwie peye aha ya Asantehene TV ena ye guswa ye siesie Asantehene yese ahoni die mpaibɔ ne nkyerɛkyerɛ ye moto no so ye abɔfo nti moja nti abɔfo mpo mu mpefin ye moto no tikoso ana Asantehene TV yenya ye maame ba akoso so wa ha ɔwo me ye makwa baba Asantehene TV anɔpɛ ho anam ne ne hye e ba hwɛ media ne magina wo so wo siesie Asantehene botae be ntem wanya die pa na wanya wodo be ne de wanya no akoma no ma wo di siesie Asantehene yo me da se yes vegetables for ayo central market sisa mo na mo ton nuaba ye ne ton nuaba e wo central market enti ye ne de ye hye da kra so ayimfie deda ene ko ba se ne dai nanase otumfo ese opese ye nsesi kurom enti vegetables ku a ye san register rock enti rock no eba dia na o se akuakuo ni nyina ye san beka omo me no ka sei yakosom e wa hemfie ende ye kwa ye die nuaba ne bi na ede ekosom nanam ena me wie ya ya se tuam dika ya ba beka rock ye mpanimfo no a ye sesie kurom ama Asantehene emuate ama na ye kama si amu amusie moton vegetables ye entosode ne enema keka ede ye nkwan aduane ho ne mai ede na wo ka kire wo na eton ade wo central market sanse bia wo na wo ye obi nya bi ede na wo sesa nipa na wo ne wo anu di bia e ba cho yo me da se ye vegetables ye kan vegetables no ye kan
eno ye abefo de no ye ka vegetables carrots, green pepper, cabbage, spring onion, lettuce, cucumber. First the end there e wo say vegetables there but when I buy see you say o ka so bi nkoto vegetables ye no no bokwa kwa ye o ba koto abrew o ka so bi nkoto nto na ka vegetables on koto nto simelo on koto moko melo e sa ne me ambo so cabbage, green pepper ni sa ne ma no e no ba koto ye den e de abrew it is obusa me sa na me ka che me nua madwadifo nyina se de sere wo mo ba bi o mo to ade ne e ya o mo ndi woni o me wonte enwura Just obi didi ya no eja ato ho enso no obenuma no eja ato fom bottle water kura wo fa na utu ni tina umwa ni se ebe ye ketewa uwia na de tina kata so na de ahye obag ni oko kan no obi aka cho se ha ye ofie aha nya ofie aha na woda no asan aka cho aha na woda je ti bebre ya na wo koka se won fa enwula no nto ye no aka cho se aha na woda me ba cho an osan bisa sa aha ye ofie aha na woda enso baby etena no yetena okra mo esen ye fie eti efi ni pro ni nyina enesa kofa ya le bebre ye den e de breyen eti yesre ye nuamo mba na edwadifo nyina se ye ni ehuni sabi yanka so ehuni die nkwan se wadwale asra no address na akọ na mom unsiesie ye nyina me to ade na me share me bag m onto to wo de no wan fan to form anka nwura bebrebe yi anka ye mlesa akaya mle kadula na mfise ka so bete pa eti de yesra ne se obi a to nsu a wonu ma fa sha obag m e bottle water mo ano na fa sha obag m uru fia na rakoto dazim yesra omo pa haya Asantehene so TV hairdresser for so omo so ha ombe kasa bi Asantehene so TV ene yeda so wa de lokageti a yenya pani no kasa ye no omo nyina chairman ene ne baba twetwe nkomo chairman e makwa Asantehene so TV pacho wudi medin di James Ampon esi awo na be chairman e mana na so na ye chairman e na wo so waje atum so ye chairman o ye chairman yankasa chairman ye hwa de ye botaye ben enti ne edide dwuma bi me wo Silver FM Fine Club baafo Silver FM Club ana yasa be register United Club of Kumasi aye youth authority e ho so me nam san ye chairman nti akua register nyina me nam ye chairman na yaba opemso e de propose bi kura beto ho ma ye no mo abedi nkomo nti wo mo ma direction ma ye ko ekodi mpanifo kodi nkomo nti ko ba se ye wo dwumadi ayankasa ye bedi na clean up exercise wo nti ye ti se opemfo nso di dwumadi e wo mu no na se ye de ye ho ehyem na ye nti enchere no mo ma ye letter e fra metro director office se dwumadi e se ikoso nti na as a chairman se me hyese me de rock ma na nyina beba na ya ba beta akire ne so ye di dwuma no amana ye kama no nti na ye wa ha rock for chairman e na atwe rock for nyina do aba rock chairman ye hwa de o wada roma ye besi esi Asantehene mu ne wo kina na ye fi ye de be ade e na wo se de gu akwa masa ne mani na atu otwa ya ye ba nyina asem na mgusu American no se ese ye pe tax force bi na omo nante wo de ade to wa na ya chew ne do kokot na ya fine se 10,000 to 1,000 we nya kom 3 months kom 6 months se ye yesa nkasa ade no to betwa obi di ade kwa no de to form a obesuro because onim ne awo ba so e ka task force no onim se e be kire ne de na kokot aboneka ba se ye nya sa ade ne de a eto ntwada because we yi aya yi 83 days ta umra na gota no o ma sa to ne me ba ye wo mo ton ne ma no aso na ye ne kase but ye adwuma nso no bebere tete ho wo mo nya bi wo firi wa no mo so di nwura ye den agu ti mi mo madwene mo di anka ye nte task force bi a wo mo de wo mo patrol towns no hwese obi mfa ade anya den to de to form a na wachew wa straight near do kokot ne ya fan ye mfa wa went me antu a ko 3 months ko 6 months nti adi nipa be 10 ko a sa ade ntu betwa because abrochire ti say ya wo betin de ade ato abrochire bara de na ha de wi ane ato akone form menum nsuo bot me wi anu ma ja ato form ha ye me dia enya bola so se hanya ne fie hanya me fie na ha ye bola wo ankasa nso a wo kasa hanya wo fie but bible say yi nyame so mpa firi wa ho ne die na wo ti fie wa dware wasra wase watare kama but wo beba ha na ha efie poto na wo betenem enye esan de yare bro na yare no abanso a ya san de health insurance kakra ko hwe wo yare this year ede na wo se wona wa bonten de se na wo ka kire wo mo me ma wo mo wa bonten ate se yesre wo mo ahunidie yade ehu hia pa edi fi no a yedi gu fom bebre no edoso ye ni anka se ye ho abro that but at the end of the day no ya sign akwa blame aban ya kwa blame ya man panimfo ene ya hemfo enti ye hwe se ye ni anka sa be di ehu ni
na nneɛma yɛde to fam no yɛbɛgyae woyɛ ade a me traka mu na menum suo kora mempɛ sɛ mede bɛto kaa no ɛbɛkura me saa meduru me fie a na mede ato bɔɔdam saa na mayɛ ama na ka me hɔ tumi didi na matɔ adeɛ no rɔba no mewia na mamoamoa makyekyere ne kura me meduru fie na mede ato yɛnsua saa nneɛma no sɛ aha ɛnyɛ obi efie nanso so ayɛ no ne yɛteɛ na yɛnyɛ bibia kama ɛma ne nyɛ na yɛnyɛ bibia kama ɛma Asantehene mu nte ne te a ɛte ma yɛ ne a ɛte ma yɛ na ɛyɛ chairman here te ne nka no ɔna da rock for ano chairman say yɛnum nsuo no wɔkaa ma 7:30 yɛyɛ mpanifoɔ yɛ yɛmfa nkura ne yɛmfa nkɔfie danse yɛde bɛto bia yɛ bi ɛte sɛ sɛ haya ɛna yɛba ɛbɛdidi ha na yɛbɛpɛ yɛ ano aduane nti ne sɛ nti sɛ yɛnom yɛyɛ fi a yɛampɛ daze bibi amfa ntoma yɛmfa nhyɛ yɛ adeɛ mu yɛduru fi a yɛgye ato biayɛ a yɛde yɛ nneɛma no yɛwura yɛma akɔ aba Asantehene so TV anɔpɛ hɔ na mene na hyɛ megye wo so medin di Nana Yaw sa akɔdeɛ Nana Yaw sa akɔdeɛ na ɛsiesie Asantehene mu deɛ nti na wo so ɔbɛbɛ pia botaeɛ bɛ nti na yɛde yɛ dwumadie sɛ wahu sɛ otumfoɔ bɛdi ne 25th ɛyɛ anniversary ɛna ɔne km aka bom ɛna ɔmode saa asiesie so kokora ɛde aba wohwɛ a nipa bebree na apie abɔnten a ɔmo nyinaa aka bom ɛde ɔdɔ abɔdom na yɛ nyinaa yɛhwɛ sɛ Kumasi ebetumi ate because gone are the days a na Kumasi a friend the garden city in fact na ha yɛfɛ paa but they say the ehu ne sɛ efi adokoro yɛn every day bia wonam kuro mu a wo sɛ efi yade a adokoro ɛyɛ Kumasi paa enti no na it was a right course a otumfo de si hɔ boa yɛ sɛ yɛnyɛ cleaning na ɛha ne nyinaa nti sɛ ɛbɛyɛ a dwumadie nso obɛdi no bɛtumi akɔ so nti dwumadie no a yɛwura ɔpem so Asantehene wura ɛdi no yɛde siesie Asantehene anaasɛ wei bɛtɔ so akɔ so aberɛ ne aberɛ biara every month bia I say KM ɔmo ɛyɛ di saa adwuma no ba wei na bɛyɛ sonko because of ɔpem so ɛyɛ ne 25th anniversary no nti no ɛdeɛ na wo sɛ wɔn a ɛwɔ abɔnten a dwumadie yɛ akyi ne yɛbɛhu wɔn sɛ ɔmo de nwura ne ade toto wɔ no asotwe bɛn ɛna wɔn asa nkɔfo ɛsɛ sɛ KM bylaws no ɛsɛ sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo implement because nwanwa sɛ woyɛ efi wɔ fi a wonya nto hɔ saa wopɛ baabi wode to but ebedu korom a baabi a ne ato nsuo rɔba ato baabi a yɛyɛ bɔra ne ato atwa ebi koraa yɛ bɔ ewura efifie na ɔde aba ɛyɛ the CDB of Kumasi a ɛnya adeɛ a ɛtɔ asomo demi fi sɛ yɛn nyinaa yɛntu yɛn ho fo na yɛhwɛ mmoa sɛ ɛbɛyɛ Kumasi betumi ate na aha ayɛ krabɛhwɛ yɛn nyinaa yɛntu yɛn ho fo ne yɛhwɛ nneɛma sɛ ɛbɛyɛ Kumasi ɛba bɛyɛ krabɛhwɛ aha yɛ Asantehene so TV yɛda so ayɛ siesie Asantehene nti ka yɛn ho deɛ ɛbɛkɔ so biara ne yɛde bɛba aba bɛsom enti yɛhwɛ sɛ yɛn ankasa bɛdi yɛn ho ni na nneɛma yɛde to fam no yɛbɛgyae woyɛ ade a me traka mu na menum suo kora mempɛ sɛ mede bɛto kaa no ɛbɛkura me saa meduru me fie a na mede ato bɔɔdam pepa wo kyɛw asotwe wei die enka fata asotwe kɛseɛ paa sɛ nka wo yɛbɛnya Asantehene wura ka wɔnhyɛ mmranto ho wei die enka yɛka yɛaban a yɛ Kumasifoɔ yɛaban ne ɔpemfoɔ Kumasi yɛaban ane ɔpemfoɔ ɔkasa mpurampuru sɛsi a ɔpemfoɔ bɛtumi aka sɛ Kumasi mu nyinaa mo nna yɛbɛda ɛnɛ ɔpemfoɔ se ɛnɛ ma obi ɛwɔ fufuo bɔɔdeɛ ne bankye a yɛka ɛnɛ ɔpemfoɔ se ma obi anyɛ ne ti saloon yɛbɛtom ɛti mese sɛ nka bɛtumi a ka wɔdeɛ ɔpemfoɔ nhyɛ mu kena na ɔfa mmeranto ho ɔmo te ɛkɔ aho tɔn adeɛ no ɔmo wie no ɔmo ɔpra ɔnsa nkogu dustbin mu ɔpra no ɔde agu gata mu gata ne sie no hwan na mbeyi ma wo yɛwie a yɛse aban mbeyi nti aban mbeyi nti yɛkɔfra ɔpemsoɔ so mbeyi anaa enti mɛsrɛ Nana wɔdeɛ made srɛ sɛ nka yɛbɛnya a obi a wɔbɛyɛ bɔɔla a yɛbɛkyi no obi a ɔpemsoɔ fa no kɔ wo court na ne nipa koro ni ebi sɛ yɛpa ehunidie sɛsɛ yɛ yɛkɔ obi kuro mu a ne yɛhu sɛ hɔ ɔfa yɛse yɛkɔ ha hɔ ɔfɛ ɛso deɛ wɔno kɔ a yɛkɔ hunu sɛ ɛfɛ no ɔba no okura nwura a ɔnam abɔnten so ano adane ato hɔ eti Nana wadaworo ma onana mi gyina w'anim a aburu mesrɛw sɛ bɛsɛ yɛkyi wɔ bi a wɔyɛ bɔɔla de gu abɔnten Nana bie court wo bie court wa family lawyer na ba betina mu adi asɛm na ma ba betina mu adi asɛm ma ɛdeɛ na wo se wɔ na lawyer na ntoso okura ayɛ trɔtrɔfoɔ saa bɔɔla yɛ pra dodoɔ nyinaa gyina trɔtrɔfoɔ ɔmo driver no ɔmo mate
omo begina ewura na ya janu mu no apia no de agu ekanum na wo pia gu mu no odi gu mu ni refi se nsuo beyiri ama na ko no ani demo ebura ni demo se aban ensuo ewura mi dem eti aban betim mame mesre asabo ye akwei se kwa abontena ma obi ati bia trofo ane wo mu metifo o mu hwe ye wo ho na afa so de ne kama na akoba akoye kemefo omo na makwan masa efi no ba efi se omo amakwan ya ngina ho anje sa nkrofo no kakra ma omo anlodu a sa ayina emma ka wutina ho ya bamo ya de Dubai ase wo se eye ka ene begina aso ka ni nyina ho begina bonten ya besre we nyina ye na bodawura ye nyina ye ke be ya kesuo ntwa ma ye nyafi ma bonten biom obi a wo ye ufia chekere fakoto bolem sa wo go de kwana se zoom lion ni obaje wansi de atua obi wo ho no oya wo ba na wo ka watin aden ma anya fia ngu ho zoom lion ni wonya adwuma nye etu wasami yegu ho na zoom lion ni bepra mesremo enyemra enyebuo zoom lion fo mo ye nipa te se ye ne a na only say adwuma o mo so anya o mo ye no no ti mesrese obi a wo ye wo bola chekere fasha wo bagim odru wo fia fakotum edisa wo ye fia enye na sa wo betimi dia sha obola mu a fato obola na fako mesramo pa me pam cho Europe so aya de na wo ka kiro me bon me ma na mo nana hairdressers sie ma wa mo ya ma wa fishia pa ya ma enyinkire nana ya ma unyinkire pa nyinkire ahode womo nana enne wo nana nom ne egina hai ya ma wa fishia pa Asantehene TV, yes, so much.